Yadimo nyame yadimo nyame anopeya nyame ayebia mayeno aseda yadimo nyame yadimo nyame yadimo asida fatao ayeyi fata no kre ya hene kri asida fatao ayeyi fatao ya hene asida shayama ayadi bema asida raneo anopeya yeure ashayamo asida raneo ayadi asasa yada wasio anope yada ase yeure yeyiwa ye kedi amponyamie yada wasio anopa ye nyina ye bie ya no ya danyame ase Bible say a yes ye dia ho to awurade so Bible say this is the day that the Lord God has made. A yes anopai a year hohoa a year nigisam a ya hotoso a year akumatoyem said nenyamia ye ne de ti say anopai ye danyame ase ye danyankopon ase ye da otumfuo nyankopon ase ni ane pa ye ho ni ne humobro hu ye ni ane do adu ye so ni ane basa akura ye mu enye yehu nyankopon a anka yenso ye ne hwan anopa ye danyame ase erade ye dawase owura yesu ye dawase nyame tumfo ye dawase twredi ampon ahire mo hire ewura mu awura osahene dombarema ehura nyankwa nyame anopa ye dawase wa ye nia obi nya bida udirinti ye wonkwa udirinti ye tiase udirinti ye nyankwa anopa ye dawase ewadia wa ye ama yetume ana nyame kasie ewadia ama ye awadia Yehovah ye nyankopon wo yo henkese wa hini ye dahini wa hini tuntwada wo yo tumfuo nyankopon wa ukura enkwane ahodene anopai eyewo ana wa me yedi ani ahunu de yedi ani hunu ye pagya anopai a kyerɛw ya pagya osum ya ba wanim ya wura ya srewo wo ya ahyase ne awie nyankopon anopai bedi hene anopai betena wogwam anopai befa ne omanyina domum ma ye hunu wo basa ma ye hunu wani onyam ma ye hunu utumi na ye hunu wo kaseyo said ye sitie ewo Christ Jesus dimo
Ye peja Asantehemaa de akọ Awurade anim anọpa yi. Ya ka che Awurade se. Ono na osi hene na watu hene. Ono na henie nyina ye ne dia. Ono na wakyekere asante ahenie. Omkosoa nkura ahenie yi mu. Onkura santimu. Onkura na asetumu. Onkura Asantehemaa mu. Onkura na nama trankonwa mu. Onkura adehye mu. Na onkura hoho a eba mu. Anopa nyame nsankura na asetumu. Na enkura na nama trankonwa mu. Anopa nyame ma Asantehemaa hunu sampa. Otumfo Nyankopɔn ne ɔman yi wapam. Ye bo sampa yi. Rabashata, Rado, Shade, Rebadaha, Ibra, Valo, Shade, Kapa, Irakatonda, Malu, Shade, Vakunta Badaha, Ireka Palusha, Iratonda. Oh God, oh God, oh God, Rabado, Shade, Ifalu Kapa, in the name of Jesus, Resantaya. Awurade udi hene, Awurade udi hene, Awurade udi hene, udi hene wa poye, udi hene wa atoye, udi hene wa nafo, Rabadashata, in the name of Jesus. Bacho tenase. Yehowa, eni udi ni kasi, atiasifu, Yame. Nyamini wo O panadaya Yada wase otumfo Nyankopɔn Yada wase ye na Awurade ne ye hene Yada wase Awurade ne ye na bankese ye nkwagye botan ye hene ye kania ye puma ye nanidaso ye na sumdue hene anopa ye dawase enhyiranka wa Awurade a anopa nso wa ye nia ye de ani huni ye hyiraw osoma ka nyina ahye wonsa bedi hene na ma wonsa so ma ye hu ani onyam se de ne kase yositie wo Christ Jesus dimu ne abompa amen. Yeah. So Nyamka Nyamye Bama waso Ayo Nyamka Ayo Nyamka Oh Ayo Nyamka Nyamye Bama waso Ayo Nyamka Nyamuka Nyamye Bama waso Yo Nyamka Yo Nyamka Yo Nyamuka Nyamye Bama waso Hallelujah Yo Nyamka waso Yo Nyamuka Nyamye Bama waso Hallelujah Nyamka Yo Nyamka Oh Yo Nyamka Nyamye Bama waso Nyamka ni di Asafu Yehowa Yo Nyamka nidi Asafu Yehowa febo Yo Nyamka Yaka Yayegaro Yo Nyamka Yo Nyamka Yo Nyamka Nyamye Bama waso Oye mamyo da Oye mamyo da Oye mamyo da
area by a Tomana. Oh, yeah, my yo. Oh, yes, you are my. Oh, yeah, my. Than in the milk. Tobacco. One better for the down. It's your uncle. Amane dos. Biasi amane no dos. How I prepare ni nyarewa. Oh how I prepare ni nyarewa. Uta soma yekra. Uta soma wana we. Ru Yesu Kristo. Kristo be ma ya home. Kristo na obejojo yenkra Kristo obama yaho na obejojo yenkra yenrasu adwuma yi yenrasu adwuma Akonia bebre yinu Eriya eyane Yebe wu Kristo anim Yebe wu Kristo na obejojo yenkra Hallelujah. Amen. No kware obi ani sasasi so. E betwam na yakọ. Efida ye bewo ne da wo yefo befa wo no. Ni mfimfi no ne efe no life.
ɛno ho danse na yɛdi ye yɛtimi yɛyɛ da bia masɛm a meka ne sɛ yɛbotae wɔ asase so yɛ mmienu broni sɛ vertical relationship with God sɛ ni nyankopɔn ɛntɛm bɛyɛ kama and our horizontal relationship with fellow human beings yɛne nipa ne nipa nso ntɛm bɛyɛ kama nti ɛyɛ soro ɛne yɛayɛ so mmienu wɔyɛ no nyankopɔn mmra a wɔde maa ne nkurɔfoɔ nyinaa woka ne mmienu nyinaa bɔ mu a sei na ɛka awurade wo nyankopɔn fi wo nyansa ne wo kra ne wakoma nyinaa mu wahoɔden mu afei dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho wei na adiifoɔ ne mmara ne nyinaa sensan wɔyɛ akyi mmara bi ani baabia your vertical relationship with God and your horizontal relationship with human beings wɔwie na deɛ awurade hwehwɛ koraa kɛseɛ ne sɛ nka yɛnyɛ yɛn nipa deɛ ntɛm ne koraa kɛse ma nti mmara edu na wɔde maayɛ no dodoɔ na yɛ wo ne wo nua ntɛm sɛ nipa bɛdi yie nipa bɛnya nkwa nipa akoma bɛtɔ ne yam ɛno na hie nyame kɛse woyɛ ma nipa a wayɛ ama nyankopɔn ɔno deɛ sɛ yɛbɛsom no yɛde yɛnani onyama ma no ɛno na wɔhwehwɛ na dodoɔ na aka ne nyinaa ne sɛ yɛne nipa ntɛm ɛna na kora de yɛ adɔm dɛtɛ ɔhwɛ sɛ ɔbɛpere yɛdi ama Asantehemaa ɔbɛpere nkɔsoɔ ne nkabom asomdwe yɛdi ama mmɔfra ɛmaa wɔn a wɔnni bi ahɔhɔ wei na awurade hwehwɛ sɛ nipa bɛyɛ hallelujah amen nti wohwɛ a wɔ se menni awu nyame wontimi ndi no awu mensa awareɛ waawo ne wɔyere waawo ne wo kunu na wɔbɔ baako aborɔ nyame mpɛ ma wani mmene wo nyanko ni dwan na ponche ne yiri ni kunu all these are vertical relationships men ya da sikuru mu sanu men nyina ye ni nipa ntam ye die na awurade hwehwe afa ya so wonu awurade ye mo ne di basa na danso ya so ne sonso a ye be kan ya ne kronkron iya na awurade hwehwe hallelujah amen amesha na akora bi ya do the church ye na ohwehwe ani obesiesie nipa ntam wa wode anyi waka to se fa to yie mo ani mmeri wunia na so nipa ye we ya na waye nyame so asem pesa me kenkan nyame asem kakra abra ya ba se ye bede awurade ase na efidua kese mu nipa a woni na akodu tia no pa awia animiri anadwo wona ohunu pa wona aka on kese ni Asantehemaa ya kekere ye ho were ya kekere ye ho were oh ya kekere ye ho were se mama wa accomplish wa ye die nyame pese oje ka ame kese mama amen odifo Isaiah ngoma no eti ye aduonum nso Isaiah chapter 57 Isaiah chapter 57 odifo Isaiah ngoma no eti aduonum nso ba ko no mienu na na mpese me no kenkan ne fa futu sem kaka ne dia so bompaye na me say awurade wa cheche ye red ada oh awurade wa cheche ye red ada hallelujah amen Isaiah chapter 57 verse 1 and 2 me ka wasante twi ni mu otri ni yira no biara mfa nse na komam ofo bere ma pa okọ we dem de be so ofa wo hema papa okọ na obiara entiase se bone a ebeba no nim ana wayi wotri ni no hokro verse 2 okọ sumduem okọ yin ohome wonna so wona wonante tiye mu no omano ebra bone wona wonante tiye mu nti awurade mo okohome ewo wonai oh hallelujah amen verse 2 no okowo asomdue mu okowo he asomdue mu mekai da ya ba ha ni na na hia ye bom pai no na mete se awurade se obere so a wa fo aba wa boko
na tro ne se okwo asomdue mu ohome won na yeso wada na ohome. She shall enter into peace. They shall rest in their bed. Each one walking in his or her righteousness, uprightness. Erade 14 nini hoko. No be am fan na kumem. Nana yo tin nini. Amen. Erade afan hoko. Amen. Erade na afan ade. No be am fan na kumem. Oso ofan di papa pa hoko na yente ase. It's a mystery. Eya hintasem. Yenyaya. Oh yenyaya. Parting is painful. Intitimu oye yaw. Hallelujah. Intitimu ya pa. Nanso Awurade afa na de. Obi mfa nhyɛ na komam. Anopai chichirowere. Nananom ya chichiri yawere. Efikasiemfo ya chichiri yawere. Santemai ya chichiri yawere. Na ahemanom ya chichiri yawere. Na Awurade afo 14 ni hoko. Awurade afo ni papa pako. Asema ye de chichiri yawere ni na obehome ewo ne nayeso. This time udi tra 70. There can in extra time oh. Extra time. We train ya health for ne beboa. Engine ye besusu kitu abi na ama wo. Pese we did na engine nim. Ena de ni nyina wa bomu na so yesi ekuyen. Magi ye yiye firi. Anwan so ye yiye firi. Ma ba ko me ko ene yesi obeso otena se na kakra na aka na. Kise odi enam awo. Nti ekodwom a ne nam ye nsesawa. Yato ye de hyehyehyew no ne yato ne de nsesawa. Ye ba na ozi entimi nam ni. Eso besa wotena se chede a. Ebre wodi 30 no owe o milk. Owe wo nantwinam. Ete ya wadu de aka wo nsesawa. Jesus. Ti wa obeni a che na beka wo nsesawa. Ana obeso wo nsesawa. Aya ko anu tu menzu. Ye de ye be wie cheese. Esanse unyita mehwe na namfie wodi ye ya Awurade ama na fani nyina mu wanom ne mu ka wie wawe ni cheese wie e kan sawa bre no Awurade afa na de boko enyonyam kanidi oh enyonyam kanidi enyonyam kanidi enyonyam kanidi Anyonyam ka anyonyam ka nidi anyonyam ka nidi anyonyam anyonyam ka usemo wadigu usemo mibamo no kwafwe wadigu anopai aretetre semini rifo azaya ngoma ne kan aduonum nson ba ko ni mienu o 14 ni hoko obi mfa nhyɛ na komem ana o ka kire se okohome wo asomdwim wonnamu no oje wa home yemfa we nkyekere yewere nananom yenkyekere yewere Awurade nim de ye na oyema yen odi nana kye yen ya nom ne nofo akye ye tie na futu sema akye se ya yebefa de a ebeboa yen ne o ka kire ye bia se yebefa ebeboa yen wawie na dwuma wawie ne som na aye fenso na yebekata de tinso ama na yefe edon yim yebese ye ginam ne yebom paye sira Awurade se na sama ka se
so obi wu na wansie ne ye ya opon ba kra ho mfa so chen nti Awurade ma ye nyansa na o ma ya hoɔden na otutu ya na Moses ye ye nya na asante kwan so ma na nya fefefefefe e je Awurade die ni onyam ba bia sika wo bia Awurade mfa bi mra ba bia nyansa wo bia mfa bi mra ye ba bia nimdie wo bia Awurade mfa bi mra ye ba bia kwankyere wo bia mfa bi mra ye na Awurade ma ya hoɔden ya kata na nachi ama na ye fe awo bebre ne beba ye be sum bebre Awurade mo bi mpolida Awurade ma sembisi no ma ye nya so otini ni ayi eno na ye bebo mpa ye sisi a ye kasa osoro obetie Awurade be bie wiam ne kwan so obema ye nya good weather favorable one na yakra na nachi ama na ye fe ma ye na ye mpagya ye mu ai atumi anye ne abofwa atumi anye Yesu bemwa ebeye Opemsuo Hallelujah Sobemwa Dio nipa ni abofu dumianye ele jibekanwa Yesu bemwa bemoni da betina ebeye ye bo Awurade mpa ye organizers one na the program be sha wonsa sub committees ahodo Awurade be ma wonyansa ne ahone wa ye nneoma ma na ye fe amanfo be fi abrochira be hye no be suade bi afirim esan se Awurade ahode ne be ye bia no na bo sampae no ye de ye sha wonsa Awurade entoto ye nyina sha wonsa Awurade atumi anye ne abofwa atumi anye Yesu bemwa ebeye Opemsuo Hallelujah Sobemwa Dio nipa ni abofu dumianye ele jibekanwa Yesu bemwa bemoni da betina ebeye ye bo Awurade mpa ye organizers one na the program be sha wonsa sub committees ahodo Awurade be ma wonyansa ne ahone wa ye nneoma ma na ye fe amanfo be fi abrochira be hye no be suade bi afirim esan se Awurade ahode ne be ye bia no na bo sampae no ye de ye sha wonsa Awurade entoto ye nyina sha wonsa Awurade le da brozonte le baba bi wade no lokondolo brozundi le baba bro le da gunde le brozundi ababo le babro sandi kende le brozundia yejina bombai imagine kontolo brozudia kandolo baba bro le babo semibue manwa na mi bompaya yeja awosro na oni ezebwe yeja awosro na oni aseyebwe ya no na ye bompaya yeja awosro na oni ezebwe na bompaya yeja awosro na oni o semibwe kunda da na chema dishi
Wana wani na natipan. Obi katane ni ara anu ohu no. Yana yo ho bebre wo ho. Jesus. Edu sabre yes asa awra kekere ba. Eba. Ye pagya adesibusu ani nyina ba awrade anim. Ye bisa otumfo abanyame anim. Yes Lord. Awrade o kekere. No man ni pa awra fini how. Awrade fa awra kekere mrafia. Yes Lord. Awo wo beba no. Baba to say we have encouraged ourselves. A family that is encouraged. Ebusu aba kekere won re. Bompa fa awra kekere bra. Awra kekere ni wa awrade, awra kekere ni wa awrade. Ora fa awra kekere bra, awra kekere fo. Ora fa awra kekere bra, ora fa awra kekere bra. Awra kekere fo ni wa awrade. Already trip for the way we are dead. Already trip for the way we are dead. Already trip for the way. Won't you muscle? Everybody mom nyansa bebre. Everybody anka sanchiro dia wanka. Edomu nyina be hwe yen. Edomu nyina be hwe Asantehemaa. TV awodo nyina be tie yen. Everybody hye no wanu onyam. Said oye da no. Afie nso ye be pass. Bompa fa nananom acha ne no bre everybody anim. You can do lobro sondia. Ono kwafo ni we wurade. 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 Kando lobro sondia. Harabazanta rababu. Lebro zente de bababa. Harabazonto lobabe. Lebabro lebababa. Erade peja onza. Erade peja onza. Erade kasa. Erade kasa. Erade peja onza. Erade peja onza. Erade peja onza, erade peja onza. Behwe nananom, behwe nananom achiamefo, behwe nananom atrankonwan. Behwe Asantehemaa Council in the mighty name of Jesus. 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 Thank you. Obedi ama me Jesus. Casa Ampara Obe Casa Mame Obeti Amame Meji Sesbe Casa Obe Casa Memre Meji Sesbe Yampa ye di obi oye bompa ya ma adesibusia no. Wa hwera de kese. Zudia. Lebo brozon tolo bababa. Leba bababa bro la bababo. Thank you Jesus. Afa ye bompa ye de. Na hema fiefo. Na hema asonfo. Omudine modwoafo. Yede won be wurade ni. Yede won be wurade ni. Yede won be wurade ni. Awurade obi sumo opagya no. Awurade obi sumo opagya no. Wona somsom papa. Wona kura na ahema. Ebrim woni sum bebre. Yesre awurade se. Awurade me hwe won. O me hye won den. Bibia hunahuna won. Awurade me gye won ye. Ye mompae. Awurade yede modwafo ba wanim. Erade de asonfo ofianse wonsa. Erade kasa onokwafo. Erade kasa. Lebro zonto lobro. Modwafo shawonse erade. Asonfo shawonse erade. Oya nokwafo. Oya nokwafo. Oya mano broso. Ye shewudi ani onyam. Nyansabo akwa nyame. Ohun ekira de ye. Ori na ye muda. Ninsem na ye wo. Nyansabu akwa nyame. Ohun ekira de no ye nene. Ori na ye muda. Ninsem na ye wo. Yampara. Usem na yawo. Yampara. Endolo brosonto le brosonde. Usem na yawo da. Onokwafo ni ewurade. Onokwafo ewurade.
Onimadia nyina. Orinya ye muda. Ninsem na ye wo. Onokwafo ni Ewurade. Onokwafo Onimadia nyina. Orinya ye muda. Ninsem na ye wo. Bibia nye yeda. Wonsa wo munti. Anyoma nyina ye. Hallelujah. Bibi ntumi kuntia ne wadua. Ade a wodua ye bia fifi. Hallelujah. Na ejina ye. Wodi Asantehemaa jina. My God. Wodi Asantehemaa jina. Wodi Asantehemaa jina. Why no markets? Why no markets? Na ne ti say ye fe. Emu nyansa firi wa Awurade. Emu tumi firi wa Awurade. Emu anwode firi wa Awurade. Anu to wura ye dawase. Amen. One the betimi aye bribi. Amana ye fe. Ejina mfie mu. Wa bra won sani. We dia won sawo. Owura ye dawase. Amen. Wuyi biko. Ni bremu. Na wodi bia ba. Ni bremu. Ahini ani nti. Sadi ahode bebem. Obi ye mra. Na wa fa no. Na dia ahode foforo. Asha foforo. Na wa beto aso. Sa no aye wo mai. Sa no aye Asantehemaa. Owura ye dawase. Thank you, Lord. Ofana now. Yeni so. If you do what in the chair. If you do what in the chair. We are benefited from the wisdom, from the knowledge, from the energy, organizational prowess. What the manana. Yeni uni dia dance. Ora ya da wase. Edo yimu yesra wase. Better trust Asantehemaa Council. One shawunsa. We need wisdom. We need utterance. We need organizational powers. About the fact Asantehemaa. Amansa be heye. Amansa be suade. Na wo manya bi suasua. Esan se wunya wo mai. Wo da so ka ho. Otumfo hya wonsa. Ba de fanimu kasa. Totonioma. Ne mpanifo hya wonsa. Na nanam acha me hya wonsa. Ewurade wo ye no kwafo. San be ye bio. Ewurade san be ye bio. Efie mu hya wonsa. Ne abaye soma ye. Ewurade ye soma ye. Emma bibi mebo mu bio. Ewurade ye aye. Owura krokra ye. Owura krokra ye. Mananse wo ye nimi. Manenya fe. Memorable. Ye be kai se. Ewurade be hwe ye. Na nanoma ye bi ko. Na duru ye so. Yesu ya bresu. Be hye ya den. Wo ma wo de ma ho no. Femu bi obraye na yenyanto aso wo yenkwanyimdifo insuran kawdi obi biara di program be senesa fa honhom wura ni mu obi biara di bibi be senesa fa honhom di wura ni mu fa onyansa wura ni mu fa onimdi wura ni mu na waye sewdi ani onyam awie ye no ye beka se wo na waye ye gina asa onkrofo ye bo wawurade mpaye fa ntoto ye bra fa nyansa bra fa honhom bra Ewurade bia wie maye na ye be wie ye ye be ka se Ewurade ne ye di ne ye ni o manyina ba ye pepepe ye so wani onyam ye kanfo ye yaw kese gananti wiase nti Asantehemaa nti Ewurade ye yaw kese e woni ya we ye maye wo Jesus Christ di amen. God bless you. Adekesia wa ye Obom Soronya adekesio awa abeyo omasarada o yentrance adekesia wa ye Adikesia, Obeyo, Sozoro Nyami, Adikesia, Adikesia, Obom, Adikasio,
so nyame sia ya sia adekasia adekasio okay adekasia nami aje amana kranya gaji yeda wase nyam gaji sawabe dada o dada o dada o bonse dada bom dada o chom de na yima mo kwete ho ba ni mayo na mema no kokwa na ma no de mpai bota mema na chi ewade mo abasa bunya den ewade fa kunim di bra no mo tse edi entona na trankonyo se osofo kwa mefojo one ne maku mpanyimfo ne nasolema se na hemate asem na bahane ne be ya asore na nse ya asore etie no se ana efra ne ntoma woni tintim ti osofo ne mpanyimfo baaya se die anopa ebo amane no ne be ya asore bo mpa ma santima na yentumi mba soso na ye nkɔ ne saa edi be ya ba fi ahoho beba ebe ma wo nsuya no ti oba ya okutane nsem nsuo na ka adu se nananom onye na ahoho bi firi chichiri benche beba no omfa nso Adamas bomba imagina Pentecost sorry and same woman na be ya akore ana fanze be busumi no na ba so ma na be ya akore ya we mo wie o ba ya mo mu o se asema ba o mu di tanya den ahoho so ba o mu so ba no mu di nsuo na ka bi na de ba se yamfa nsuo na ahoho do
Imagine mu nyina mo na ndi aseda ama na possible di amane be bo na asede ewati sa di amon sofo ene asafu mani no mo sira pa ko ke da mo na be medical me do what anopere mu nso mo baaya se ye no mu anya ayonko fasonko se de mo be ye maye no ye ni eso nso itra doko na kam ye no anopere ye hu se makam ho hye mo fa anyodo mo ko mo fa ko ye adwuma se de be ya wo kina so betimi abeboaye se de ye nsema afia ide zawasi ofa edamasi Savo we dia anopai na achame se ensi wo so se anopai die woni wasore ma beye no wona ni aso Asantehemaa ni aso na nanom atrankonya nyina ni aso na obae wo hunu se emfifrate ye bibiri ti won so okuta won sam doko mi ni se yenye ensi wo so na chema won so mba na de mboye ye no ni aso pa ya ejejuma ya ni va ko Elbemo. Eu vou com isso. ana wadi adaroma osofo se ensi oso na nto na nanom atrankonya se wadaroma se nka kwan da hode a ka ye besere kwan yes sere kwan na se penipa wa na wadar na ni wadar